okopena nkedreba okoya wama onanka bobo nyaka obinfo sano anochi konfo bro bibia woni bre na balonsa life Tofiakwa a free Menim odisika brantia odisika ton brother enedi amore oji dama tusre osebre ni kanso na no tina balonsa miamba na midie ebreda ni tina balonsa miamba na midie ebreda ni tina balonsa. Okay, anyumre mami mo akwaba emfa emra dwumadi a wato ne din na Menim so. Ene wukwada na wukwada nso dura ebo wura ba bia eyasem kese pa eyasem kese. Ene nso Nyankopon ayemadom yihia ya che wakapo yihia ase no mihia me papa Apostle Paul Kofi Ajikum metenenka ewom se ye kasada bia de yehu ye ho de nanso yihia wa afidi so ache papa ene Nyankopon ade adom abo adom so ama mowrohunu no ebi nso asen pii na kire se Apostle Paul Kofi Ajikum wone prof ene nam ne Nyankopon adom omo abeka mensa ewa ha ba bia mukasa hima wo bia no anwumre no oni oledi mechia mo pa Nyankopon enhyira mo ene ye wonkomo pidi akosi agye wa akode nso kakra ode dwumadi a wato ne din suehunu enso ebebrayen kama na ne ye wasem eka mame ni kan ko papa ho na me mana kwa ba papa me mo kwa ba ya me de afinchi apanso afin kometi ye papa na obo oledi din de no obo ne din preku okay eno so hia vi se station no de no wa chichire eyibi de abu ade abu mo ansa ne manso mbemfo frɛ no ogale okay na ne din no mere okay eno ko hwehwe ni mpom kakra eno so hia abrabo Mm. onyina na esa de asem foforo na mo asem ahotutuo de boni akofa abri nipa asem nipa ni ahoto o hwe wani mo wani enu sewa pa ti wani eto untrim sa no wa made na yase beba oledi jam ho abutre kitua bi we de break kakra mu de befa ho na jam de akochia oledi beba cho Apostle Paul Kofi Ajikum ena watene nkane ne mene no bedi nkomo bi a ehu hia na tie ene nkomo a yebedi no hey hwe emfa ho se okwa asori emfa ho na ene nkomo a yebedi no efa wo ho efa me nso me ho na de ba ko a ewom pa yese saa de no onhye da nsuro bia nti se onipa te saa asem no ase a saa de no so ne obetena edin so obetima ko wani mu abrabom eti ne tamuchuku unim se na Menim de eya desua ena ede brew papa be transi su de ne chese ne nsem no egu ho sharon so ena nwumre nso Jeff ni na busuafo be transi nti na kura bia na ya sori ntem kakra ne no am se France ne Morocco on da bisa comment ni de na me yesa me na amaso because na me pa Argentina ne Kofi o mafiri mukoi Brazil nanka me tetaso o mbehia me ne Jeff ni atapoku kama o mti ase se ada sa two teams we mi no behia no me na me commentary ene Nyankopon so aye madom ompe Menim gu ase wa mana pare me baba asemu nyamya wana pare me asemu gonganim gu ase anka maji ni krom ha no okay abusiafo ofa yadu sue no dwumadi a wato ne din suehunu akosia ajewa kode boaten mepc ono ena aya okenkan ade emaye nenso yebeti akosia na de ho no wakenkan ade amaye nenso
Yedin na tie na utie wia me pa chawo yebedi nkomo achire aha aye Sompa 93.1 FM na Menim enso ena yedu yenko na akosua enhye ne nkomo no ase yenko abusuafo ye mamu nyina mo afisia pa biem esan so mamu atena se medi dia akosua je wa kode buaten na enenso nkakra nyankopon gusuada odi etwako yenka ka ye ho enwoma ya to ne din enenso biu ese moye de pa akoda ye frene se Kofi Brenya ono ankasa de ne ho aba ama asem akotia kan kum meken ababa wa ye frene se afia bragwa chro krata de abere no ya wo kire mu se woni Kofi Brenya afefuru enti Kofi mramemenda omra meyina no omunkwa yare sabia na se eyenyi sen ampa omunhwe kwampa omde befa so eno na dano na dwono Kofi ko yi asutire di kire ne yonko baako a wonne da ama krakye ye se obebua Kofi pa oh safa ne senyi sen de we tatahwe enti obema Kofi akwankyere ama natimi adi se adwumai na ye bisa se asu ebekwa ko wiese enenso biu yenhyase enti Kofi Brenya enya sa adwene no emani tirimu sanso ye ne de ohuni se ne yonko ne beboa no anya hwekura no wanya yonko a wota na chie watuni fo kakra ya wono so betumi de ne nkora adwena ka ho enti woye ne sa ema edamemenda na dwubi na sukufo ni nyina wo class a won musua de enene mafodi nke beka ne se omukọ prep enti wo mo hono ano anu moti se suku don no ebo na suku don wa mekan abusua emokwa ansana asukufo beko prep anasempo ombeko class a ebesa wo so don se wo mmra mehia no na chese bibia asi enye obi ne eba abeyi na dia na semihia bi pa wo hon mo wo se maseta odi tudwa enti enkoda ne nyina kokohia wa assembly hall na won mo koduru ye no na master ne teacher fo be semiensa ejina ho twen wo mo deda ene enwoma eda wo manim setie nie omokoya master se watese enkoda ne bi adwane e de free school na wo bebobodin wa wodin mpie mu no asotwe da homa oh ni abo kwa me ampate no wageso ya fo wa no wageso efia mansano no so ageso ya bobobobo ya ekuduru Kofi Brenya budin teacher boss e din to asom prensa obi anyeso afei ne wa ye hu enti Kofi yonko ni di agoro ena master ne kobisa ne se oyonko Kofi Brenya owai ena obi chimse wo hu no afei na asem no ayekese na enam sena college no na nkora ne pii no ata adwane free munti no emane koye teacher ni na semhia pa enka ne tete no na umuta adwane di free school mu enene na ekura ewo ho ebimitimi di omu nkobo ayonkobo ne konom cigarette ni ade a
Nti master ne susu se jama enu bi na Kofi Brenye kwa akoye. Na ade ba ko ma ne busa fu ye kora mpo. Ene se Kofi Brenye ya akoda bi ya wabin yie pa. Onim ngoma. Onim kasa nso. Nti akoba ndasa no ne ha master. Nti wade ho abufuo sha chechefo miensan se wo mu ahun Kofi adekye so a asotwe se fata no omo de bema akodai meka senso Kofi so na esi kwa so a abusua okosan wachi o maame nim o papa nim obi anim sa akoda na dwane afri school ono nko ane ne yonko no eninim na ye biso Kofi kwa wokoi ekowie sei nkwanhia bi kura mpo nkosi wo kwa so ne ho nkɔkyere no o maame mo so tia se no mbefa asɛm no enne so biu mesi ha chia wo pi yemfa sedama one family clinic o pa yaresabia etiapo ejina ne na so na one map pomode mapa one family chifu praso asinfosu aguna so edru mankesim ene kumasen so pata state junction ye ben brother man sport no hono mo a obai be massage wo kama safane ya wo pa de pain expert ya bri mu pa ene eni nkita ho bra ya so ye ne hwew na pomode mapa de one family nko anchen ena obenya bi afri mesi ha chia wo pi sebe de medane achi Mario obi abeteme ne nka okuru ma akosia bedasi pi nyankopon enhyirawo asem bi asi na ansana me papa Paul Apostle Paul Kofi ajekum be hyen komo na se no me pese ye ne sa owura no twetwe nkomo eno na asem no to no papa yewi a na yetu hofo enne ba bia papa de be wura no eyade a emu duro ye niema ben na nipa dasani wi a ede honhomoni betra no so oba se mo emu du na wi ase se honhom nya betra wo so na nya honhom pa abusua no nwie wankasa wabrabo edansaniyem wabusua nkasa brabo no edansaniyem na yonko mpa obe wo enso wa amane free se toda spirit na etiwu mu no eno na control wo kire wo de esese wo yo eti niema enipa ede ne hu kowura mu a eboa na ede honhommoni bewura wo mu no eno na ne Apostle Paul Kofi ajekum me all my ode ebreye aba nyankopon nhyirawo da CP nyankopon nhyirawo na asem na na ye beka no ntina meka se mfa ho ni se obi ye nyamsomni nipa bibre ye nyamsomfo nanso honhom bi ne wo mo nete obi so kura wo ho a asore no wo mfa nye hwe ndi already no honhom no wabo na tran ye wo ho dada na a Christopher kura bi no wotwi fa wo musu yi na mo a mo se mo nya Christopher eti na che se enensam no emodu eti abusiafo ye boy homodin se yensa ebeka abrante no na ye ne no ebetwetwe enkomo ewo ahoma no so na me ba choto obu ase na tie ni yie pa na asama me ka che woni se sese power mo woni ana ho amanfo de sese beda na onai yenko ahoma no so se menya owura no a bema me mo akwaba e de bana menim so sure. Okay. Imam mebo ame na I say me bo modin say me sabe kan brante na nura asem bi ato no na asem no ato no nipa kro ekofa me din so nti
ɔno nya team din no na kyese wanya ne mu arehye mu na asɛm kɛseɛ ɛna ato no nti busuafoɔ yɛhwɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛn nsa betumi aka no yɛn nsa ka no a yɛde no ɛbɛba ahoma no so na ɛnura asɛm ato wura yi no ɛyɛ adeɛ ha adwene na ɛyɛ nneɛma so a ɛkɔ so ɛtɔ da bekae sɛ nansan obi ɛde ɔman hene din na ɔde nam na nneɛma na abranteɛ no yɛ no na ɛde anim guaseɛ ɛna ɛba hello eti mensa ka owura no ɛwɔ ahoma so bɛma me mo akɔ aba ya jabra ana wa ma oni so kakra ma me wai ya jabra ma e fro say pacho e frame Kwadwomanu yeah kwadwo ye adwuma wen na hemfa nkasa na wo me pacho me adwuma wo me su taxi e wo dum run about no so hard me station okay say ho na wo ye adwuma me pacho ho na me adwuma okay o si wadi machi ache nye sa me pacho okay my intio aseme na si me pacho emra nwumre na me ye adwuma nti na bobe 11:30 abapa ho nti my bi ba station no wa ji so bi a tonton ne ma kakra no nti no ofikrum na e bai ana lady mi so ton plantain chips nti na o me miru no mo gina ho ana o se bi san se melodu akọ do me abrane apromise na me se sabre ade asa nti wo kwa wonya bi ma nti no so yelodu kwa 16 cedis ana obi fa drop ya ji na na 30 cedis ana bi oni pa da e kura 25 cedis ba me feel mo life na o niska okay ana so de o ntua 10 cedis o me no bi ntua 5 cedis ana anaju no me ko so di 10 cedis ana me je ye se me ko so me no because na o me ho ya na ahomete okay enti yakọ no komodi bi na o se ono kura ne bra pa no ne ba no Mr. Tofiakwa enti ota wa fra kura ota fra so we program aka lolo fe ho asem no na lolo fe na se yetua na no odin pa na me se lolo fe dey say fu na mani na basa enti me ne didi nkomo na kasa nyina mu no tama omo me ka so omo ntra se no me ma dwe se me pembe nipa be ba ko bi aka ho nanka makosi omo nanka aboa me kakra because 10 cities and ajuban dey na enye obi na obaji size can but na me ahometi eti se me si ya me jeje aka no ho na me peni bi aka ho na se no apagya me phone e da ka no me si na me ref me phone nti no apagya me phone eti ya ko edu do me abra no na wono si ye ana abaya na ka no ho so de ono tia promise ana me ko si abaya no so eti me si o me no me ba na me share sofu bi no o se me fa no kwa gas me site odi kan fa me pen ito ohun se me bana no se me fa no kwa gas ni se be adam ko si no ma na o tike mo no na so because me ba station na obi atike me kwa na mti na phone kita me ito wase ni nua pa no wa se o ta ni udi nkomo kra se ito ko duru no Mintio aha ito ko duru ba bia sofu no efie no woro sofu no jai fro o fe ya no obi anfa no jai nti kodu ni fie no se ma bra na me san frɛ bi mhwe to frɛ ho na odu phone no niema be na ɛwɔ so apart from say dia was store niema ɛwɔ so no de be bi na ɛwɔ so me phone no de so say no WhatsApp ma create na no pictures kakra bi me obi a me ha phone bebrebe sa wo momo wɔ so ana e pa cha na me momo wɔ so nine na mo be 5,000. Wow. Also, but na me adom na pay me ko na I was in tempo me ko dura mti hon tempa na me mo block la no. Ja we na me timi akotwa chip no foforo kra. Edi mi pa che o, ono betena karim no ka chense ni nuane me ohun. E pa che no se nuane no Tofiakwa. Obi san se me Tofiakwa na me se o Menim no pa me ma tie no kra ansa no beba NGFM tie na ansa na o san beba nti me tie no pa. Ano so ni brand on titan bia na o ka che o se we program aka lolo fe no ho asem na fe na o butwe na no odin an se me ni din komo sa nti na no papa me be hwe o number na me de frɛ o no phone me ba cho type ben ite but when Menim me torbe 1003 ite Jero akotwa chip no foforo me pa cha ma kutwa foforo sika na ɛwɔ so ndie nyame adom kɔ na ɛwɔ so me pa cha ya iri so ja amaneka na abusianfo okay opanyime da wase why
Matibra. Nyankopon ya adoma mesan waka sa achiri. Pacho Matibra. Okay. Pacho. Yeah. Baba. Tofi. Ubre iwe ye dia shema. Baba pacho nyembra no mini no. Baba mini no mesrawo. Yeah, o say. Baba ebinum ya smart o. Yasebo. Asemwe ene maminka intasemwe already iso. Papa way back asema making me ankasa me nua Sanka Boyosman. In Shira FM. I am a dancer for. Me nua Ike. Angel FM. Ono see me dance for. Papa unim. Radio ya wo say adwuma wo ya edu bre bia obi timi fa wo yonko because ya adwuma e sanete. Obi timi nya wo number na ofrɛ wo asɛm obɛka no ɛsɛ also penasem because ya adwuma na e sanete. Na me wa brantie bi. Abrantie no wo hwa na wafrɛ wo. Wo ya adwuma nti wo say ayese me ni Rocky. Na Rocky wo ho na ebia me pese me chia Rocky wife. So na bia Rocky re mfa nse bia wode ebia PC. So wife PC. Like bibi sadi won say the ade ni sitieti wo ho a na wa fro oh bra chia wife mama nam so boni din oh wife ya mama be di body am PC wo fie like bibi sa radio de etoda we ask papa ni panyo O mu fa na ni breso. enti wo ho a na wa fro enti we a sa no wa fra baba na ka chen so me FM Tofiakwa no we say papa that time na social media no enti say enei just obi pese ohu a kwa obafa so ohu no simple no ti me ye programmer bia na wa fra me o masa wife is what you cha wife na yi me free mu kra so dey we the wife am so my body man chia no aye bibia sana akwaren de je nema O de ne nema. aba asem ni serious o abuse afọ asem ameka no na sa area ho nso na menua Sanka ekoho ta akoho no wo se adwuma de utimi nya yonko eti ababa wa bi wono se Tofikra ni get fia ha o She. ti wa na Sanka se we are sure also ya no afra baba wa no na wa ye also otaba akra be di body ampesi ni sa niema no chese me nso da bia me chia no asa ga ni so masa wa fi di body ampesi de no ano yes ni panyo chese akwa na yama me kan sama sa me fa ni sa me wife na idi nkobo na Sanka ka kire girl no say me nya sure the tofe I know no asam na wo ka no chese me kan timi ko ho no akogi sika gay ababa wa iso ne maame ne papa wo UK o tiam so one ne nana ne te ha nti bibia o hia no de abre no ni nuanom aka nyina gu UK ho no nko na aka wa ha papa ni tia wa mu ni say da corona Asanka se da bi mienko munko jame ha no fa abaya ne tena mu no fa ono sadamfo no tena mu ti obaye no go so good na I can say I gina ho mi gina ho sadan kwa na Frank Taylor so aba no nso wo ho ye hia ye di nkomo wo Abripo Junction Angel FM Menim ho a ena ti o msi fo mo a ena Asanka bisa baba wa ne se okay nkrofo mu gina ho no ana e Tofiakwa no hwemu no so Menim onka ho no se adi wa she. Yere. Na omo baaye no ena Asanka e ka asem no we yanim apa baba wa nko ye tu ahwe na wo sanka onya abotre because asem aye ne kan ye ne say mpa on kasa onfra guy no ha na ono no wanya akoma wo say ade na hye no what a shock ti wo fra no wo hya ase didi na tawana foin papa say ne na akwa no ye betiri nka bi mu a
kyerɛ sɛ woantwe yɛ a obi bɛtumi de wo din na sɛ me ankasa me nua DJ Fish abusua ya oba bi nyim ye ma ne maame ne papa eba Angel FM that time say wono kura no fish onim fish to finia e wo mo ne say papa wenso honhomoni ni biara eye ahohomfi dwumadi ni bia wow na etu bia just wa mobra okay bobi a wa mobra ne nto no se umia wani wa abrabo yi mu se onyamedu be si bia ekro a okay etu asofo to politicians etu himfo enti sa na tie eye normal normal edi masa wudi midin nam no wanya hweye pa onya hweye se ebia we na wanchewa dakro obi bechew very bad eyese kura wa wankasa unua kura nam no kokasa menua ne Tofiakwa obi anyin yes Tofisi me so iri rabi onua no ne ase me wa busua obi anyin eti ye besere mo mo a mudi edin nam ye sebe niema agye anim guase a ebi kan ye no ye pa mo cha mu ntwa so na ebia ne na ya nchewa ochina ye betimi achew eti we a wudi mi din ko ka che ni se wunua ne me na wati menya kokoduro afa ne phone aden na wo yesa sade o ka se ni nua ne me die me ye sure se otie aya otie ayi sompa bi se o se nkomo ni di ye ni nyina no kire se tiase nam ene ye kan yo won se o so o fra me o tiase nam so kora ka kire me se aya me nka price ho asem na te say the working so enye true e bi kura me personal number wanya ene wa frɛ because e bi timi frɛ otofe ayi ni de ka ho asem ayo sabi wada ko betimi nya course more than 5 obeda hu ni pa kura akoye baba akwa babiem bejosu amu na se de esi no asem na bronya no kɔ na wiye sa no amanfo bebu amanfo ai nti amanfo nya hwe na Tofie bronya no kra no se de esi aye no mo bi entu nche dai oh papa de bisi anya esi awi o wende utumi tu de ehye da o ana so papa de o kan no kro sa fa hye wa hu ye bedo sum ne ya hwe ni etu emu pote okay Christ nche da hye obi a chinchina chisa dabi Christmas no dabi eni ma ne bi o na ya wo Yesu no eni ya tena mfie bebrebe na ebre na wie du se ne bi wa yetesim okay ne ya de to bible nsane no so ne hwade ne ya hwe se ne asetena no edi nipa koduro ne ya hwe ne ma bi ene me sure say be breaki by say 22nd 23rd me sure say ene na awotwe nye 23rd ena ne na awotwe so nye ene na awotwe so nye 22nd okay we wonim ntoko a ebe bi ba fiefie bi mu enam sa fa shade odasani bi no no susu se obeso hye onyame enu enyam enti oyi da poti bi asi o se sada no yemfa ne se da ede hu agenkwa no samum aha endi se ehu afa safi bi edu na safa sheduro na ofisa ne awo ya susu so obetumi hu so fam be hye nyame enu nyam no twe na ntwe a na so nhye odate ano no papa mejiri se nyankopon ya adom na bibia nsi yankwan sankan a ade bi wo ho a na ene ya tena che on se program na menim no e wase eno kure aye se krante no fanu no etimi twa wura babia eti wati bronya ndi se obi ba wiase se sebe wanya mfie aduasa kire se wadi bronya baako mfie aduasa emfa ho se ya wo tache aha ndi ebi kura ho etimi tu ondin akwasi bronya ya bronya aha sa wa bakosem nyankopon ya adoma ne na otwe papa be bie ni o se efunu na ni abie eti sa na wonim kwanya fa so Christmas no ba ya nyankopon ya adoma ene na otwe papa ye bom pae ye tinkwam yi de
obete yenka papa ene wo se odi ye wura kwan a honhommone fa so abetra yimu nokure Roma Tofi kwan no na mabie e dia ma no edase papa mamema wone wajuma panyin ene aboafo ene wonum a nyame dum odi adomadum wonum a radio obia somu bie no ba mu nyina finhia pa ejonso afisese na onyame dum ne yakua nimu a boni bia mebo mu amen enne no sane a wodi kan aka no yehwe kwan a ahonhom nya atiasefo ho kwai okay no mu die nya na se ohwe kwan a ahonhommone fa so ye wonum adwuma ba ko bi wom ye frɛ ne demon okay ahonhommone no omu ye obi wo ho a ye frɛ ne demon ai because say last prof buy no obiebie ne mu fa akere na demon no wanya de ba ko sa onum gu ahodo bebrebe okay na wo mu no bribia no omu hia nipadua abodie bi a ewo moja okay e wati asefo asasi so no omu atimi da yadwuma o man kasa no entimi mfa won hunhum su nipadua no meye adwuma okay obra onya objects e wasasi so no an kogina ba bi nyin ho dabi ba je so fa obi mu no fa atiasefo ana se nipadua bi a ade ewo moja se ya boa ana nipa ana bribia no ohia so obetimi da operate and this ana ho de nso behwunwan na kwan a mo fa so ye adwuma no ebi o ho a e possessed ebi nsi oppress okay possessed no ye say wanya kwanya betene nipa ni mu ena wo ye adwuma ena oppress no oni kwan so obetimi anasa kwanya ni woman so obetene nipa ni mu na emum nipa no amema no ho kwan kitinkiti bi won ho nti na otata no enu nti na aka asefu bi aho no na mebo mitiri nko no yes endi oni anu betuma ye kristoni edin ma honhomoni so mbenya full access to the heart okay but the name say bi ana kwan ensipinti akwan bi de da no ho a ahonhom gina so de operate okay operation ipan okay na nanu ye hwe kwan a ya na omudi nyi ho kwan okay de nyina gina esum kitinkiti bi ne niam bi decisions bi anipa take na asasi so no okay ane bo kwan edema ahonhom enya nipa eho kwan na me de hyase afrito okay so we first Samuel chapter 16 verse 14 chokunkun di ho adanse pefe se ohine bi a odi kan wo Israel bra na Israelfo ye o magene so mo pehine ne nyame pese obema won hine te se ne amama mu fosi hine no denso nkofo ne tintintintin na menim na wonu mo preso mo pehine na eja o hihye bi ma won sa ne wiase ama nyina de atie endo mo hine odi kan de so na obedi ade no niema bi nti edu ba bi ma honhom enya no ho kwai enti chiro no se verse 14 was say now the spirit of the Lord departed from Saul and an evil spirit from the Lord tormented and terrified him. Na je say honhom a eye nyankopon de no efiri Saul so koy efiri no koy na koy no honhom fin sam ebe hye no mu efiri awurade ho a awurade kro na ho na nso e wona se kire okay o kan se awurade kro na kire se he permitted it okay o ma kwan ba nkire se wono nkire se wono na honhomoni no gugu na himfie ho okay and wo soma se mra o ma kwan uyi ni safiri ni so okay nia edikan pa etama ahonhom nya atiasefo ho kwan eye ejanom boni a wo mo aya esunsunsaso etwenchirima asemu nsu de papa ehu pa honhom ni pie nyenye nipa ho kwan a enye nipa no poti no no ade na brabo ye na emu ma ye inheritance obeto so aye no hu se hunyade eniema bi ejanum bi di won hu hyehyem enduro bi ebi mututuo
any secret court to be no more do on who remove a big cry ya pam Eddie one year no madin she sem. Ain't you send no, then soon ni mo send us and city. Na papa nka mimi de. Okotre ko wini mako. Aha. Ama mfifiri kufiri aponkyere ni sesai. Saa netie e ban honhom mu a etimi basa. Na enigi seme wo mu ne se onyankopon so so ayapam kronkron bi nso de ato se obi a odwan to Christ ne kure mu no. Saa de no otwam wo wo fam. Amen. Enya adwuma. De mum se wonim na wo fa ho ma awurade die a otamfo no guso de se atumi ne ye adwuma a eja bi boni hu sunsanso obetima dwuna. Se mu edi ana odin. Enti ehu ye papa ehu ana nye janu boni nko se awofo mere yo huhumu na wotutu nyame ase wo na bra bom onfa nyame nye hwe ofise wi ase no de eno ani knowledge. Okay. Yeah, na bi mu taking you maybe to some extremes. Yeah. No any knowledge. Na wanyin san ekowo na awiye mu wakohia obi a ono nso kuta ni bone wa woso no na gi akoda na wo ogro hu a ebe nsempi ye oni pa ni bi wokro a wo mu no enka ne na wo ho pa wo msesan kofo ma msesan kofo ma pa enti me saa ne ma enti me mai mienu obie ni ho am ye madwene se me de be call government hospital a private mu basic school nyina private. Okay. Yes. Ye wo panyin no wo Sifa Memorial Hospital agu wo Bokrom Estate. Me gina ho na me amehwe na me yire wo me ba no. Ketu anu so Dr. Prempe a wo free me. Ono so ne hospital. Mampe government because of sani manenji. Nti nature say ya wo no kra no toda obi timi sesan wo ho. Bibi koso. So enti wi asene na ho trasa bibi ho Menim say nurses bi kra wo ho a way back. Ya chiche wo mo. So enti no ebi ya na niso na ebi nsuso ye nisunsun mu. Enti agya no bone eya ade a ehu pa ena atuate ne asodin enu nso ye niema makwan beda nipa ho ma honhomone enye nipa ho kwa obi a na so odin obi opatuate. Okay, so oya kwada no ankasa so ya kwada na oye panyin nya kwada nko onse onyankopon edi tumi wani onyam esi nipa mem wo ba bia enam nipa bambo ni nipa nkwanti ehase efiri kunu adwuma mu panyin asori ekon saa kwa memuom ye friend God's righteous authority nyame na die si o nipa bambo nti to kan Romans 13 o kan posifu nyina do omfra. Yeah. Enti se wo she tumi ase da tumi no won fomo wonye ne metie nyame na wani ande nsade wani trawo ni nton chese bi kura adwene be wo se adwuma mpanyin kura wodi mso kura mni nguma sen no tuba tata no a twitwa nentina hanadwe a ebasa enam se ogina onyankopon anamu wadwuma mu ho se nyame anamu sini no tumi bi won so no de ye na dwuma no. Okay. Enti wudi nani tata ne saa no ebuo kwai. Ebuo kwai. Enti 1 Samuel 15:23 wasi atuate ne asodin te se bayi. Obi oti atua bia we bayifo. Sa. Obi anasodin opon anempoa se ye yire se ye kunu se ye ba. Asodin ye. Asodin ya de papa. De bie kwa ma honhomone enye nipa eho kwai. Na onim se tro konkron aka se oba pemfo kra nya hobrasem okunu de ni die ma no a awoye mo obeje no. Oh yes, I watch ni.
Nti wo yo ba na wa hunu se ne obesia soso kunu so de ani di ama no na ye hyehe huhu saa no ne ade tete atua wom kura no sofa baby aha wom kura be sofa bedu baby nyame be yin sefiro so be ma no wanko suku be ma no ntimi nkasa se ne akasa nyame nim na ode ne ma wo eno nkyere se ene so atua David yenye ne sa yenye yonkofo bi ho a ye holier than thou kutesu baby my friend who takes the glory Safo no awade mu adwuma yi mu almost 90 ya. Sa who takes the glory nda bi open mu nyam. Enti na dwen ye ne se ono na ebo no homodin sese utumi ebo didini. Enti u leader no kra ebo din sa ne ha no. Sa anyi suba baba. Na na hi. Na na hi. Na no eye honhomone. Honhomfi. Na da bia na Tofiakwa na bibia Tofiakwa na bibia Tofiakwa. Adwuma ma ye nyina ye bu homoden enti de yi. O baba se won de asem keke na bia oka. Enya asem keke sa. Ade bia obi kan mprensa so no. Obi ye toatoa so mprensa no enye keke. Okay. Enti mpanimfo se so obi ye mfomso mprensa so a emfa no mfomso obi o eni da ho. Okay. Nenda no pa. Asema okay de mudu. Onim ne oyo. Enti osi esuase ade ani die ma enipa onyame de omosi empanyin bia aye hye won mase. Papa mami misa we. On say o ka awoyem. Aha. Etoda wo ho a ya wo ha insem pi wo ho a on say adwuma we free ye no. Niema ni bi wo ho a obi timi nya bre betra wanim no ne wadi nkomo. Sa nkomo no a oni wudi no. Oka no waka besisi se toda kra no a nipa yesi odware no awoyem. Anase ni na yesi odware no toda nsem ni bi wo ha nipa timi keka to nipa so de. Nanso ade bia no ye keka no on say ye kan no ebi wo ho a eye ntwato so ebi susu wo ho a ebi tima aye nokre so obi kura wo ho a yesi nipa odware no no ene de sa honhom no ama no papa na ye den na sa de no ba innocent chada onim hwe eye den na sa de ni si ne nyina ye awofo ade akoda no ba wiase. Okay. Wo mo asetena ne deciding koda no faith. Menim. Se awofo mienu a wo mu nim awurade aka wontiri asi wongidiem. Edem paibo efiri bra koda no yenyinsan no kopembra de bewo no a ebe den pa unya koda no ho kwan sa. Evi se onyame ahodin bi emu oduro ekata koda no. Se bi on so a na akoda no ye soronkunti divine protection eba. Ya na wofo na emre but na makoda na nkasa oba wiase no but tai soronku bi dan so nti nyame tim provide that divine protection de makoda no. Okay. Infra wofo no modemo. Okay. Eno nso so wo ho. The bottom line is akoda bi ahia sa hu mu bambo no. Ebra wo ba wiase. Okay. Na niema wo ho. Bi ekura tintesuo tu nkoda ne no bra wo mu dware wo no. So nti wanwe ni ya edin sempi Papa oka we na ba metrimu say niema no bi wa ba no o say mebisa because obi wa bonten a wonyanka obebisa se wo bekọ awofo bebre ho no wa wo no ne kra de say niema dane kan be biscuit wo kofa no he na wo akwa akodam wo bekọ no ana mpa wo de akwara na to so no wo bie babru mu na si akwara no atifi sei menim say da me kan no Matias pa ade a ekoso sa de no protect akwara no ma obi nya kwan fa honhom bi nwura akwara no mu ana eno no de nyame ahumobro nti bi abaako mienu bi beboa na emum enkyere setumi wom za David baba babu no wabio David ne ewom na de be ye adwuma na de tumi ne ba na nya krata no ya twere so azi ho bi kura wa no wabie Psalms enwom ohun ba bi a no wabie mu na esi akwara no empa no eho se ya se de be ya obi ba twam ho na obi ye bibi ontimi mfa wo be se o kire se nya saade no na betimi agba akwara no ho ban David se na maka se ba ko mienu bi nyame ahumoburu nti na emum asem na tiwu mu
ɛne sɛneɛ daa wode nsa bɛto ba so wasrɛ awurade bambɔ ahyira akwadaa no okay ɛno no hia sen sɛ wode bɛsi hɔ no sɛ superstitions bi na gyama woyɛ ayɛyɛ wɔbia ne bɔ so koraa ne wɔbɛka sɛ tia anhwɛ abɛdwen so wɔ bɛyifo nti na wɔka sɛ tia bɛde bi a ɔne bɛyie ne hwɛyɛ na akɔyɛ ne ho hwehwɛ anim ade yɛ obi saa kyerɛ sɛ nhyɛ da nhia nhyɛ da nhia ne yɛte wo mu no a wona wode asɛm no bɔ bra no ɛwɔ na tumi no bɔ ɛdi abusuafoɔ ɛma munya wo wie a na kyerɛ sɛ mabie babo kakraka de asi akwadaa no ɛmpa ho no ɛnɛ na wonim but apostle Paul Kofi Agyekum say ɛnyɛ bible na wabie mu ato hɔ no na ɛbɛbɔ akwadaa no ho ban ko ɔnka sɛ bible nyɛ menyɛ sure sɛ papa waka ne saa na mmom no ɛnyɛ bible no a wobie mu asi hɔ no ɛne na ɛbɛma akwadaa no bambɔ ayɛ kɛseɛ na mmom bi nso ano ɔpɛ sɛ akwadaa no ani hu bible no a okay na kyerɛ sɛ paint picture bi no nso so wɔ hɔ papa we de ɔm de hyɛ akwadaa no eti akyi sɛ yo nti nyɛ ɛnyɛ akwadaa no anim sɛ nti we de baabi akwadaa no da no ne ti hɔ sɛ no wo sɛ bible no hyɛ hɔ meka sɛ no de hyɛ on so bisa no nsɛm ɛwɔ mu onim quotation na ɛwɔ mu no sɛ ne ti Tofiakwa asɛbo ko wiase okay wo fa yɛnkɔ anim wɔyɛ adeɛ baako a ɛno nso so ɛma honhommɔne nyɛ nipa ho kwae mepɛ sɛ amanfoɔ hyɛ no nso paa enipa a wɔn tete aburokyire hyɛ nea mebɛka yi so efunu ɛda hɔ yɛnkɔsie na ɔda sani anibere bɔne nti watena se ayɛ ayie ɛwɔ sɛ efunu no ho ɛgye ho nsawa aburokyirefoɔ nhyɛ no nso paa ɛne sɛ baba Londonfoɔ ne Americanfoɔ no ehu yie ehu papa nyame nyina wachi a ɛde nsɛm pii bɛbrɛw sɛ obi afiri mu na yɛmfa no nhyɛ asase ase yɛnsie no na yɛgye akyire nsa na watena se ayɛ na yie ɛgye nsa wagu botom bra yɛnkɔsie no baba sɛ de wawu de wawu ɛno nti na ɔmo tete America ɛne Europe a ɔmo gye funu ɛto hɔ 9 months 10 months 2 years bebre ɛde gye brɛ ɛde ayɛyi aburuchi mɛmu agye nsa wansa no maba na ɛde kakɛseɛ abɛto mu a mote Ghana no so ade nti ne sɛ basa asɛm we de na yɛnimu ade nti sɛ basa baba na wakɔ hɔ aba na woka ne yɛtie bio ya mɛto no yɛ maame ne yɛ papa no mɔbɔkyia ho no yɛ nsɛ sɛ yɛdi ɛyɛ kyiwadeɛ because I amount to disobedient na asɔden bi nso bɔ kwan ma honhom ɛnyɛ nipa dasani sɛ na brabo yi aw yɛntimi nto yɛ ama ne nyina nto ntwene sɛ anibia bɛnti ne nyina nyɛ aborɔfo korɔ mo nyɛ saa aborɔfo efunu nkwa amena mu ade bi hɔ a mo nyɛ ada ne yɛ saa ne nyina yɛ kwan bɔne a afoforo pidi wɔn hyehyɛ akuokuo mu saa bebrebe ne nyina nso obi wu a ada na wode ɔmfa ho nkɔkyɛ kuom sɛ mewu a na akɔdwon kuo ne sɛ wo nua bi wu a ɛde nsi hu no korɛ di nti na kyerɛ sɛ ɛtɔ da ebi obi firi mu a yɛnka sɛ ne nyinaa na ɛyɛ saa deɛ ɛyɛ asɛm na yɛka ne nɛ sɛ ɛtɔ da na bi a obi agye ayie no momfa nto me hɔ mɛba betua ho ahwan ɛne saa nneɛma no nyinaa no na ɔyɛ papa ɔmo mɛyɛ ayie nom kɔ a ɔmo akɔtena ase wɔ hɔ kane no saa na teɛ wɔ aburokyire kade no saa na teɛ na asetena no asesa mɛnɛ aburokyire asetena ne mu ayɛ den kyɛn Ghana meka no koraa na de akyerɛ mu ɛna fam saa kyerɛ sɛ yɛ aburokyire na yɛ aburokyire ntira bebree koraa nyankom bɛbɛ fie ɛnya honkuru so sɛ kane no sɛ na ne ɛnya nneɛma fofofo saa no ɛnɛ na fam nneɛma sesa obi te hɔ koraa na ɔni nkrata wie pɛ yɛ koraa ne asɛ koraa yɛ dangerous very very dangerous so enti no kane no na te saa so oni ane bia na setena ne obetim kra bobosia ba obobosia ba be ye yie no a na mpem bebre no mbekọ no de ka na ekọ evi so wanti krom ha oni adofo ena onuanom ne wo faasefo nso adwundwen oku a omgigi nsawa na hyehyehye dem baba de no ye beba so akiri ni ahwe ayie mu kadabure no a aba no asam na papa akọfa abey azan ne ntrikihye no a abeba yi ho saa no ma kakase abede da foforo bi no so wobu akọ oni akontuom wo ha wono na bibi woni nsam no maso aka na guso aso guso
near Japan is a wood to a party and somebody a bay, a sank a kay, etimate, yes, yes, a caba. Hey, as it would need. So, I thought Anna, I know what to be as you, Bende. So, I crown now, share. A kubia babe jinahoni penny be a big jinahobe bonsa. We are no sense on your chimbenum. And no sense, we're yenning us, so one fadrian, as some way at all. It is also quite yes, and found the engine in Quebec. Let's just a trophy. I said, Obi agent in China. I am money at the end, and I'm money. And I don't know who, I did a year was a day. You would not say, new one out of a pesca. Oh, I am. And you know, I brought you for no who say, or buy a sauce or a camanasano. Then, yeah, as I saw, no so bombardians or pepper can be so cool no Jones as so no John or bet Nasi. Okay. Now, you are calling your announcement, so or quite bow on Nasi you into Mumra. A horse de Yana Jo. Oh, wow. Memen Dana Jo. Quasiara Najun Nasi for you did I want to go Yamanaba. You are Yemma. Yemma, what the Awadian and Naju Yeji. Intino. Na just wo bia no nya ne ticket enya ne oba mo bon kakra okuta dollars and pounds then so ni wura fi say enya mane ehu say ifunu da ho so papa so ma me say unua na utimi tena se agitire nsa ansa no aba e very terrible papa so wo kan say de yen hwe ni say un say yen amamre mu ne toda ohin bi betumi afiri mu na ebia fi se me kai ma so panyi bi a ofiri mu na ye adwen se ye kosie no aba ye koduru kuro no mu no na omo wa amamre bi se ofiri akonya bi fie enti esese ye de body ni si ho anadwo oma kosie no ba de trans so ye yi nti no nsunsu ye da mu ana eno no efiri wo mu aho okay say oyo hene okay enti anadwo ne se so musie no enti bra ifunu da ho no na kyesa amane bi efa yiyo no na ekoso eno no de abusua nankasa ana omo agi atum se sei de epese yeyo de de asie enti nsabode e banyiro obi anitua na ekro anyway no sunsu yedem okay so we de be fan se we yasie kura evi se abusua panyi bi ho a ohu ni sa wonte ase se o yesa ne ma no so and obi anzu no obefa na busia panyi se asumasi a wawuo no metena so abrocha ye yi o nti no montwentwen so nam de pekakraba omonka ati musio na je se waje dodo no agudu botom nti ye na e wo fie no ye hwe ne ye fi se obi befom a ne firi obi okay oh no na didi mu amom nso ehunu se da bi watan brocha diska ba fie anti we a wawuo de so no so Etika. so etika tinete se obi a otaye sa no se honhomone tena wo so no tiawa ehu se ekoba se bia ne tichiru se bia na wona ebusia no krantem nye ne musu awo so Menim ombe kaum na ti esteem team form binom nan no tabno no ndi si form bibi omo okay abi because bi a uni pa kro ni mpa bo ni Christ ni wu babo kro un ready ombe tewte baako wo be wu sa afri UK be wu tema oh wandu fie kra ono ne de no na ye opapa nua otete no to nine papa ana odnan ne papa ana ne man signal se onyai wantie abrochire ho yes they want him to stop it wantie ahomanya ho kwan enkofo agi akyinhwe yi o ne wiase na na wotrasa abi papa no onya santoto ano befunu nkwahye fom na abajo nsa waje wonsa it's as simple as that ave ade bi nso ho amen ahohom nye nipa ho kwan pa nipa wo mmere na nyamya ho din ni so obi a wayi ne namu mpaboa enam asase pe sesi bi so a ahohom wo very dangerous papa wonamu ankasa unim ade ma ahohom nye nipa ho kwan okay baako ye nsagu so obi di ne settle so e contact ena baako ye wonan saudi si form see ne
asase no nya ewo bibi opa okay enti se bia bi oho na ahohomone eyon territory a omo operate a wodo nan say si ho na nyame ahoɔden ni so a access papa baby ben sa e na honhom betimi awo yeah because ye nim fanse bia wako baby a omo etu nura hia okay so okay enti som bi ho a be ka cho se rompaboa rompaboa dey the etechiri because onan no ne asase ni nya contact nti that's the point. One area very easy for demons or any spirit at all to penetrate. Wow. Yes. Now honam fam kra infections. Okay. Honam for the ba honam fam kra infections in don't hospital. Now do night teacher from sir. Yeah, because esa o shibibi. Okay. Ne bo ho ban kakra. Nurses for no kwa de to da o mo hye socks no ma san hye paboa. Nti ayare for na did the hospital so mo hye no so. Okay. Wo dem paboa no kwa na hye na hawa so nya socks bi esa o hye mi so de nam ho sa. Nti za ne men nyina ne me wo ho a. Nti obi a you say walking barefooted in the area or where demons operate. Okay. In your access. Papa ba ko kan ya me mo hye me ye nsa obi di gu so. Odi bi go me bebe no so. Okay. When a possessed person lay hands on you, someone whose source of power comes from demons. And sa ye di etutu afoforo so it say Sunday mu titiri. Ese ni ba ya hwe yi o. Enye ni nyina na ne source no fira urade a asamo ato. Sofo ni bi e de wonsa etoto ebinim so. Tutu so no obi okura na bi a enye demonic connection but the bi a ne yati mu no ni sube bi okura no no enye hwe abre bi ansaguso be kosu bi there is a transparent of spirit. Entu ko Old Testament ansanom de odwan be ko akobo afode no na o man no de wonsa egu odwan ti a ekire se ne bonni ni firi no so biam akwa odwan akosoa enti nsaguso anye kwa enye fashion wo firi obi so obi kira wade so ahwe ni ye Papa sama wo kan de but papa ye wi hanko akwa na ne ya ntoa so a mepe enti kire se wo pese wo kire se empo toda oba bi betumi akwa awade yesi okoye wedding sofo bi obetimi de nsa gu no so senye sofo papa awo ho kra betima yede na ma example de bebro ono anim ba bia ne source of power ni free na nya urade a onim ne odin sagusu otumi na menim so enti esese enti natural na se yensa ho nyina nwe memendei na me won krai yishira wade so na ware no a me ko shira so no na esese nka betimi hu won mo ansa na metimi edemensa egu awade no so no me shira so okay na na mabruchirefu won se adaje nim nti won bedu ye na se me mo mehia won krai ho okay na ye na me shira so na me kan se mutiri na ye na enye mutiri a eye a enka se mo atom ne okay munime enen de di kan ya mudi home se me gina moni ma me be shira so se me yesasabon samsofo se me ye papa se me ye papa munim na mo frɛ me evi se mo ankasa mo amusa ana mo amusa nso se papa na ngosra ni nyina da nkyɛn a wo ye gazetted eno nso mo amusa so aban kura ji watom se mo utimi shira wade so wo ma amisa enti me kan ni nyina kyerɛ won se mutire yi kan bo hu enti next time mo amuti anyina obi e pesa na dihie bi so oni asori poti bi ko asofo no yenim sa asori ne asori a sabi Ghana ban gitum na se mfa ne se bi efrefre ko bo wedding no mo akofa sofo obi a mo misa these two questions and be careful. I want the public to be careful. Amanfo edu ambrabo di agro but wo munim okay obi ya no afro obi ase my friends of us mrs o mishira so papa ebre bi me won say
Some no ya wa papa ya tinsem o Yes. mi wo ye nua ba bi a oba me nchen a When is a man for cup of tea and more into air condition. And then so man share me jacket. anti O say dey na me share suit no. Enye say bia life. Ba mo man ko form kakra ma me. Aha. Ya dwa ni furu ha ba ha nyina fa kesi. Papa mi ababa wa bi ba me ho. Enkomo a oni mi die no. Kire sofo bi a ode ne nsa egu one ne kunu awade so na awade no trouble asimu no di oba no na onte niam bi ase ti oye nadwen se obaye nhwehwemu kakra afa sofo no. That's right. Papa se sofo no hira awade be se 50 so a emu 45 agu. That's right. That's right. Hu papa na ba ku bia UK na afi bia no ema enyim wasori no na efa kwa we a omunya nkoda no. Wow. Ono so na pam no. Chese boni no akonanimu ama sani wiase kro no ensese ye gegya ye ho sa na menim esese obi ahunu no ho so hwe obi ayahwe. Okay. And this niama bebre na sabi ekute nyame din na aye no han bofo a eniama hihya se ne bebre. Okay. But say the entire niama mani abresa pathway nza wo say me ka say ye gina hanko ana ya nwie kura me pe. Right. Kire say enipa bebre krasa ye kwa asore. Obekọ obeba no. Baby ahodo wo nipadua no ho a asofo bitimi de won sagu ho. Ebi kura sabi ubon se ne nkrofo wa akire no na ne nsankasa kura da oba no sabi ne mpokua so ne no foso no opia no ne momma so ne tiri so to da kura awo na ni yam ene sa niema ni nyina no asembisa ne se enti sofo no a ode ne nsa ya saade no wonim spirit tetene so ebi oha na onkotu aduro ne mu akono bone no de yadwuma papa so ani ntesu titie no se nkofo titi ntesu tutu nkofo num enu na de ka e kire kura de na coat oro no de agu so de atwi woni so se twawo na nsen me kwasra obi na me so ho mi obi ntimi nka so obi nye sofo but no kureni sat dan no me ka say ye wom se nyina empentamu nye papa oya sofo ani pe gu na sori dem na ye TV so nyame ada roma Sompa de ewu sa ne ma we no mu nhia no ho Sompa TV so de ewu nhia na papa wo she obi nkom woni o kan sem saa prekope na o se nyame amama hu se obi wa ha wo ye bema on de o kan se de o kan na me de me fira ntoma kakra o se wo yi mframa dodo we yara ni pakro nso de nyina wa she na hwan na ejimi a obesore papa obi sore before man nipa e sore ye no e broten emframa yie no ho ena so papa wan kan mframa yie o kan no ba ko no na oji no bum ena omo sore papa no omo sore wa so dem ho a ode ne nsa begu omo so omo yi mframa ai neno na yasemo no nbaduane omudi abanzi on me record yakra na o se niema no bi wa ya dwuma untimi frustrations wo mai mu no ba o kan yen so na nipa ni bi sore ye no na amanfo a wo so wa so dem wo se asem yo ho a sere keke na o so sere wonim adwene ye wo o sore ye ni chiri mu no se ebia me chire madwene ho na ebetuma ba se obi wo haubi
but ohwe ne yekeka kro no a emre no kɔ na wie yese osofo no mfrɛ no so de ne sabeto no so endi waka mframa de a okay onfa so mfa nsɔre so de ne sabeto no so obi hanya mframa no pɔte okay but now we no so open access to sofo no say obi hyira na no bompa ma no but on kan ye be mu na tima sɔre okay ndi onfa mframa de no so ne ma bebre do omo gye na kan mframa de sebi eye kokomu asɛm na hwɛ ni munyamfo ma ne mema asɔre a na msi da bi se die eti me baba madwin ya em sɛ ene bi asa asɔfo ne sɛ odi gu omo so no eye bibi because obi ani wa nadwin mu da hɔ a oh of course sabi nadwin mu da hɔ a ya tetew na sɔfo gina nipa domu e kase nyame ayi a kyerɛ me sɛ mumu bi wɔ hɔ a sabi mu yim frama dodo ai na wonwe dodo ana akora use anointing oil na anointing oil bi ho a enye real one a ye shira so se de yeduma ebi ho a omunim bebi efri a me no yenim okay enti no omanfo we yie wo saguso enu de na kristo ni bia nka obenya enam saa ne mbayinti ene ne mabia keka ho nti no asori a wonim pefe se efre urade a wagye atum no ka utena ho a okay bize wonnim bra bibi besi mo bi de sato so okay nti ekoye de se wo kristo so ye frefre ko bo a wo do nkwa di agro okay enye papa nye papa kura nti nsagusu ne de eti na chese before say wona na bi kura be fro say bra no mfa ne nsangu so ana papa bi di ne nsa begu so yes ana o maami nua bi di ne nsa beto so so opese o hira wora no nhira no etoda na nye normal nhira dabi wonyini ni a emakwai okay wonyini ni a emakwai me no mia mehu ne se ebibre mu aye de sane ma no ka ye ntete ye nkakra nka beboa okay obroni wo akoda tete na o makokuduro koda nya kokuduro okay akoda ntimi free ni pem kan de opene ne ompe okay na yen ya ha no ye ntete mu no ma enipa ye moamoa okay edu baby a na waye timid okay waye coward okay ontumi ehunu ne opene ne ompe ebi kura nyina ba ya yiri ne kunu no but they can decide so ntibasa no aya ne mabrabo ne bibibi aya ne man ye bibibi nti o se sa no man esi ehwe se be ye odasani betimi every nipe maka se I want this I don't want this papa no so kakra ma me na me ni dwaketu abi mra abusiafo yemfa asira kese ema 21st clinic the sciatica expert meka 21st clinic abusiafo na meka bia eba se wo sciatic nerves wanya problem efiri usisi no achi ko na murum ho no wanya saa problem na hye no nso Ghana ha ewiase se obi se owo hu nuro ewo kwan a ye fa so aye research wo ho a me ba cho enchen 21st clinic enunti ena the whole Africa udru East Legon a American House nchen ho a hye no nso ye wo research center kese sciatica chese eye serious na abusiafo enkrabata be se edun wotwe a ewo oman ni mu no besro se baabi a me be bobɔ so ade ache wo ni mfa wo ni baabi a wo number me de be ma wo no bomodin na free na ni gisem ewo mu ni se Dr. Blessed Foster the award winner amaya tiase se obi biara e free enura ekwa kokosi afinu a ye be wura mu no bosome no a edikan no na hyase ekosi na wieye no na je se January 1st ekosi 31st no obi biara obi wura 21st clinic aso ye bia no hye no nso owo discount a odi amount enti se wuko wura ho na se ye gye 500 Ghana cedis ana ye gye 300 Ghana cedis ya doctor say omunchemu miensa tua mienu na wonu ntua baako ndi fa se ye gye 300 Ghana cedis a uwia emfa hu ne ne wo beye bia no esese doctor kro eka kire wo say Dr. Blessed Foster say enka usika no 300 Ghana cedis ono osi wo 200 cedis di amount enti 200 cedis me pa cho sa na sese oka kire wo e kire say eye nhihye ya efri ni ho a afi bia ekọ na wie ya
ɔno nso obie ne nsam ɛma titiru wɔn a ɛntiapɔ na ɔba ne nkyɛn abɛgye ayaresa number a mede ma wei no bɔmmɔden na frɛ number no ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 ɛyɛ sciatica expert for no ho asɛm ɛna meka kyerɛ no wode ofra call center for no ɛwɔ hɔ Ghana ha enkrabata no uduru nkran sisi a dɔme ɔmo ɛwɔ hɔ tema yɛwɔ hɔ saa nso ɛna uduru crowway afami kaswa ha obom road yɛwɔ hɔ dindindindin bɔmɔden yɛwɔ nkɔkɔ kofodua yɛwɔ hɔ hyɛ no nso yɛabɛbie bi ɛwɔ takwa yɛne roman stores no ɛna ɛdi nhwɛ animu saa nso ɛna woduru ɔboase a yɛwɔ court junction kumase ɛna wotie mi efira bepakyɛw bɔmɔden fo wani kyerɛ hɔ sɛ dɛdɛ bia meka kyɛw dodo koduru hɔ a wɔsi Tofiakwa se memra na ɔka kyerɛ me sɛ doctor se me ba me sika mo bɛgye me no mo bɛkyɛ mu miɛnsa na mo de baako akyɛ me bɔmɔden wode okoduru a ka okɔ a Dr. Mafo no mo hɔ wone ɔmo ɛmɔ nkɔmɔ 0540 311 311 0540 311 311 na one 21st clinic ento kese kama na kɔgya yaresa ɛnya sciatica no nko yadeɛ bia ɛtete wɔ abrabɔ mu no bɔmɔden sɛ wode wani bɛkyɛ 21st clinic aso ɛyɛ mesrɛw ɛntena se ɛma yadeɛ ɛmfa wo ntoa nananom ɛwɔ nseɛ do na ɛnyɛ saa ɛbɛhaw papa ti bɔmɔden na kɔ 21st clinic aso ɛyɛ na kokogye ayaresa sɛ de medical aka no package sonko ɛwɔ hɔ ma wo kɔpem sɛ yebisi afe na yebisi mu no okay papa official ne ene wo be free ha no mema wabo mpa yagu ade we kura me so that's it na kan be bisa ho asem sɛ na de yamfa bi ansi Menim yɛde si wo nko a wani papa na me hwe oh papa woni ha wo hyira so wie ya odea me wacho wei courteous marketing for na ede badwa so wonderful na your friend no Miza 5G wonderful na papa asem we onim say ye ni bibi ho adanse kwa oh no kwasem yes etoda ye obibi o ha wo benom cafe no ha wadwen yes because too much of cafe no emwa yes na Miza 5G papa ni din no Miza 5G wow wo de opekora ukoduru ba bia ye to drink bia no ma won san numi so okay say ya 5G yes okay wo de wo ye say ya na che se nipa kro onim ni a wo beto okay tietia na baba me sha da ka ho ase wo bebo ho mpaye on say 5G no esan so da aboa ne ho hare ho so nim say aboa kroma de o san so di mfie pii aboa baako a otimi di mfie pii hwehwemu kire say akroma timi di 70 plus that's right na enegi sama wa aboa kroma ho kra no say papa say na tabu no kra ye mra o san enya baabi kohye na okosha na bra wo hye ho no otimi di be 40 days obefiri no na tabu no asan so fofora ba eti so obi hye ase se obenum sorry okode ya se obi eye na adwen se obenum Miza 5G papa aba abusiafo ene na official edi ade we kire e wo fidie so ani ebro nya na yebedi papa me da se ani ebedi asem no wie kan me atwam so sese yebelo yeah the Miza 5G abaye sisi abeka bro nya na yetwam okay yetwam ba yese ye jai ye ntwam bi papa hu ni packaging no nice ba wo de se watena bru kira che oh yes nice the ade fe de obi a onimu bia nim se apostle pokofia jekum de opade pa nice ha ti we de wo de wunya dru ba bi e to drinks na wo se Tofiakwa say drink bi apa ye fe no 5G that's right Miza 5G wo de se wo timi nkakra eno anse wo se nsa bi aba no a yetimi ma ye nsa num so no eda ho no simple emoro David papa David na sa me hunim sa papa me ntimi fa we nkire na me kra no sa drinks kra no a enye alcohol no a eye black no minim no mo ye shira so wi a ni de benya bie because victory ye adwen say
afi no okay yɛmpɛ sɛ nsɔroma no wɔn bɛtwetwe sika biara okay yɛsi wɔn mu kɔyi sika mfiri futuo mu nyɛ aduane mu ni asɔre no asɔre yɛ na bɛba bi wo professor ɔpapa bɛdi 50 years kɔsi ade o enti adeɛ mɛhia bi wɔ hɔ wobɛhia 5G ni bi wɔ hɔ yɛde awewe nneɛma wei no papa wie ka wɔsɛ yɛde awewe nneɛma yɛde awewe nneɛma o wɔpapa bɛdi 50 years o wow kɔsi ada eti misa 5G ɔkɔdeɛ na papa packaging no akɔnɔ kora kɛkɛ nice na papa misa 5G no okay yɛwɔ nneɛma num bi papa yɛbɛka ho asɛm ansa na yɛwie program na ɛbɛboa wo bibiara ɔte asase wei so da bia meka me se hwɛ papa ɛtɔ da nneɛma bi boa yɛn wɔ asase so nyankopɔn hyɛra ne de maa yɛn na kyerɛ me kyerɛw baabi a we free eti abusuafo official ne no bottle na efese we da wan yokra ya num wi a ye de besi ye dan mu o afekeke eti papa we de ye wi a mema do nsa gu so ansa na papa magya kwa mo akọ eti ye nto aso am say 524 enche ye bebi ahoma no so okay mami nti o papa woni ba ko asese ye de ka ho a eno nso eyesu ban a wanhwe ne yi a ema honhom nye nipa ho kwan eyehu nti mebusam etira duana nkron chichemo duana enum no say fear is a snare. Wow. Uti wi asene se wentete ni o ma bibia hu ehye so a okay bre nyame ahoden ase wo so bokwan ma honhomone nya kwan echichi okay Job was yi ni amisuro na ba misi ndiye nyama ye kra na adwene bi ba nti ma o entertain that kind of fear enu nti chwo konkron say the righteous are bold as lion. Wow. Nipa bi out wi ase a ese se uhua se wo be manyamesem no awurugura no nya kokuduro. Okay. Only say nyame otiase onye story. He's a real God. Wow. So so be bibia bo just say ehun ye. Okay. Ehun enye asem papa kura ebokwan ma honhom enya kwa na fe moja pam covenant. Yes, being involved in blood covenant for love and other purposes. Okay. So obi o wa wado bia sabi wado no ateta. Nti on person wo messe no. Na Menim. So for no kan. So I say what is sabi kan ho? That you have said. What is all the sabi kan? Na so for page na nipa because who ma bi ni mama bi Yankopon yi a kire me amotete. Wow. Sabi. We that wo mu so abegirigina ho. Baba yenkwen na so no kra sabi. Na to asu na wo say we na wo be da kra kofi. Ya sabi. O ma na num nyina hu se sa na de na ye ni. Enti emoja pam. Ne tichiru ni se obi kosa tibie nim se oye de apedo. Okay. Ade a moja be ye bia agenkwa no de moja na ye. Awie dada enti bi bie be hia moja bie no sese nipa de moja bia ye bio ahunhia enti so nipa kofa moja bia wo Kristo moja na chi so de ya ade a ahunhun fi na wo frefre mva hweba na wudi do se odo a wudi enti wutwetwa moja ade na de beba ade na de beba no wakina bi ekowie se biribi enti nipa nya ono na wo wa no a wabɔ hu dua wo de tabato ho so di papa saade no se nipa no ye na koba se biribi nti wontam te a etimi handle papa say ya pam okay na pam nso ahonhom ade wo ho agim enti no ubusu a eso asotwen no beba okay je se onyame ye wadom na wankasa wo kan obone a ba se mu oduro no na o maso na unya wagie edifiri mentisa ebedu unya saa ebinum aye bi asie di akokɔ kwa wade mtu ma wade na sondwie nim ɛno mo so omonka okay omonka bi na to da kura wonnim ne wo wanim nipa no ane na ya saa COVID-19 bibi kwa timisi no wawu na obi wo ha wo kunu ne ne tie ne yiro ne ne tie no wo beso da ne ne mprada da ne da ne nchen endi ono wo kunu ne da kura ne nim na chengi aye ne mprada da no ne nyina no eye honhom neema papa nde wo wura wo de a yenhwe se obi wo ho a
wɔse me wɔ spiritual marriage me wɔ hɔ a na obi ne me abɛda ampa papa ɔbɛda asɔre no na ɔyɛ bɛmu ɔyɛ ɔbaa o na sɛbe ne ho afɔ a ɛkyerɛ sɛ ampa no obi ɛne nada tie bi de kura hɔ papa saa nsɛm no ne saa stories ne deɛ ye ebu ya so ɛna nipa no ɔso wɔyɛ bibia enye yie ɔso sika mu ana nneɛma sɛi odi dwa ɔno de obi edi dwa wɔkɔ na ne no de wɔba n'akyi papa kwan bɛ na saa honhom no nya kwan timi wurawura nipa mu bra obi se ma ware me ni mi kunu ne da hɔ mɛso dae na obi ni mi abɛda tɔda kura obi so kura wɔ hɔ a nipa no timi ba be kuno papa memman bebre wo wa omo ne ma no ayonkofa mu no ewu nyina timi ba mu ne ye koso e betimi am ye hunu ne nti a eba na saa okay ade a edi ba no ba ko eye unlawful sex okay unlawful sex enemu asem a enye ne kwaso okay ti se supi num ne won matwetwenhwe me manom ne papa sa de no so twetwe spirit bra eba ni nyina ade bia eye nnemu asem a emfa ne kwaso bia ebie kwa ma ho mo ne nyine pa kwai okay enya sem papa sa and omo ye deep in spiritual things no ya no mutampe sex omo e deal with spirits no omo kwa chiri bebre a omo mpe sex okay they know the principles okay and nipa bia no se wanya hweye na se unlawful sex se adwamansam nom ne awade ntoso ne sa ne manema no ehadwene obi wo hɔ a wo no da okuta huhunfi na se wo no da ka hunu se wo no anya pambi oye bema so oye oba bema na oba enti no se ye nsuo wanya hunsuo a otimde ye ne obetimde aye bia nti wanwe ni ya wona ne ntem kra betimi ate mfie bebre achi still na that spiritual connection is still there eno na papa toda obi say oba bi a waba me ba lock ma adwuma sei me niema eno no papa eno ehunhum nti no se nipa nim saa ya me tie ka mu nkomo se ne mema ne bia ko no abete na me je number ya no mo ye mbobo adia ehu na bi agro se ni be shia oba na me je number okay na esa no ati ase na utimbi me monitor pa ti ase na mo me monitor pa ti ase na mu nkomo kai asa no ko bia wono se wo ye ka oba bi kan se ti ase na wo sa ne fo asem ko ai was it what bot ya say na am dey no dem be ko Tofiakwa jare ona ba no kra me na nyi biem ye guna ma ne o ehu o chokunkuru sesa ani ma no bi odidi agro bi otise ne odija waso jade hye no kokum so enti me metue me ya hweye pa okay se me yirin kame ho ana professor so we bu samba we dimaji yes so ba pa se me se lift chokunkuru say chokunkuru sin de nyame awo no ohwe ne ho so yi okay enyu ndi pisa o se me de medene what in fine but protect yourself yes me no me ya counseling say ye shedem was it office kra baby pro na to sir oh yes and this anka bro chire ekotena yi sanka ndimi nyi dimpa okay because ya time for dos one na pay dos okay na visa hu agufia wan nya wo no nse wo me makwasa papa me wo me nua ba bi na bibi nti kura sese oni Ghana aya semo unim se sofo a ohira o ma wade so na problem aba oni ne kuntam na wako sofo ho na at least oka nema na light yemu ho kire no ni ayi o ma no wa friend no ni di nkomo no sofo ayi romantic baba sofo nya love otu na no den serious na wo wa kira wade no so mponi serious enti ye nua ma no wo mo nya hwi okay bema bia ye bema so ye pope so ye hwan okay ye oniema bi ho a kwan ya wo be fa so obekoko asem ene oni ye bi wo etimi ma nipa no sadwen boni woni timu a okay na se wo ma kwan se ne obetimi aka no
nanka okeka ngongona enum eni ade ye ade na mensa so mi shira so wie ya me de ko mo ka se hima yeah wa pa awa hu package no fine come up ya wa be du ko ba wo ba ku bi ade be ka ho na afede ye mra so na mimi ahoma na kakra na afede ya nya me be twa to kra ye negative utterances. Okay. Onipa wanumu asem. Efrefrensem. Timi frefra honhomone. Be na meka chi wiase yete na nkwaje kura nkwa dankwa. Woso de akoma ne gidi afo ano pa mu ka. Nti wano ne do konkwam. Na nokure ya do ko bunsem jim. Ye wonkofo bi ho a wo mo achekrema ene wo musio ene pra wo mo. Wo mo kasa by heart. O mbufu kura de na sei. Wow. Kasapa wodwene ho na oburu no ho nua wonu obi ahyehya awade na onia na bu kwahia na aburu ho nua me Ghana for mema menyi obi ani omunyina akotwifo na me de awade at your age oburu ho nua wodi ne nyamba ejina. Wow. Me de me mburu me ho nua saa o saka 2 days amamewu a de pa besi mabrabom. Wow. Ya me gidie no na yamfia tekreman kansem papa ensam we gina twere konkron so ne nyame betuma ye na brabo yi mu de de akoye nim yensem huhuo ahonhom ne de o mo tete wo kan ya no mu kuram wo kan ya no mu kuram wo be du nya pa ena papa wo ya mama hu se etoda maame fo bi ene papa fo bi we den kan de janom ne nanom bi anka mepesin papa fo ne maame. Okay, mate ejanom ne nanom. Wonim dia won said it. But wase papa. Ejanom ne nanom. Mo anu asem. Aha. Eni de wo kan no etimi ma honhom bi je esen kwada no dache. Da meka kire te sane wo de oba no akogya wonum so omun se no ma wo. Wo tekre man nsem no akeka kafa wo ho. Is serious. Ende yebufu a awofo yenhye ho so ne yenhwe kasa. Maybe me suffer kitu obi me yade bi na menye bi da. Okay. Say why bibi. Gosh. Na your branch bi wa no manye. Anomanye na so no ba ko ho. Okay. Na esi dan kura na eja odefu bi akofia sase. Ode is good. Sugu ni nti mai jama no ma. Okay. Otutu ahon kase be ya ebeboa community ni nti. Okay. Na sa sofu no. Ena yetete se wa fa chiri tete fellowship. Okay. Entiama o manani nkwa adwuma no. Na ja ye frɛ no meeting ye frɛ no si e bebisa no si e misa no. Odu wo hwɛ me yire nim sa wo se wo nya twumni. Me yire nka no onye ne hwe. Me hu ne ye e bowura me prekope na me so kan ya beduma najo. Se utumi gina na nyame ne ho. Why basa. I'm very, very, very careful. Enti me penipa o provoke obia o gine nyame anam wo nipa mem me pesa for na life. Okay. Ogofo bo mo ya gigifo ankasa. Our life mu. Oh life mu wa hye wase so nua ketewa no no se adwuma mu so wa be ha dwene san ponempo a. Adwuma se bi ni ha de. Ebi ni. Yiri mami hu ni bagro. Ebi ni. De ye mana futu. Enyenyenyenyenye wada sani bi atu wi ase so bro wase matumi a ewani onyamo a ehwe okra so onyame na aye me hye ba bia oni ano se me panyi kra se mbrem wasema okay because onyame ahye oni onyam minimum nchen. It's as simple as that. Wow, very simple. Tofi tinam for boss da bi baba and so that name do chen me do pacho. Okay, Apostle Paul Kofi Ajekuma na wode adosuko e wo niema na ye nim etimidi ahonhommone betena ye so ene na papa ene edi ho nkomo no ebse me ma papa kwan na wafa 5G no miza 5G no no wa hwehwe ho na ono awia na wadi ho adanse na afede wode ne se aguso aboso mpaye official aha sa hey we are near celebrating Christmas. Okay. Papa, what's we are near ready? We are near Christmas. Ghana nyina ha ya. Okay.
Misa 5G no. Na me say wo de woduru okwa na don't mean kan Misa 5G a. No ma onse num so sim pensa no a. Eye num no. Tie. Baby efre no wo mo nya if say platform no nyina me de bekoso. Wow. Na ma kire won say we na ye de bedi bronya no. Hey. Ana Misa ene yesin henene. Wow. Okay, I was here for yenko ahoma no so kakra. Me ba cho 0543 no 055 931 0551 931 0548 931 931 ne nsema papa Bruce we no den e na woka na ye be sorry intem kakra na sports for no atoa so me ba cho udin ne ba bi afra me free. Hello. Yes sir. Akopon adom. No, me da se Mr. Bedi. Okay, Mr. Bodi mami ntio. Da se. Ai ya na asofo no bi program a. Almost like an impartation of the spirit. And that will be someone and money. Impartation of the spirit. Okay. And about us is ancestral spirit. And so panche ti mukagra. Okay, Mate. Ne mu no won sem bono po. Me ba cha odi ni ba bi afra mi free. Tofiakwa. Ekum. Ayekum Adam you United States of Congo. Intio. The name now na Atiano. Ah, the one what spirit visa. Ento kan you. Me say what spirit visa? What you be there? A share spirit be da. Hello. Me what's on me to question na say. Me ka ho me you know, the what you be there? I be. Emu de he na wo kan. Me ni ti ga me be pa me totally nya kan pa me ka no. Ane Mate, wo ba di adi na. O de mo aya na mo de niam di agro. Wiase we no. Yesu na nkasa. Okansem bi o si wiase sudifo no oba. Yes, na Yesu na nkasa mpo si wiase sudifo oba. Na sa wo si woni spirit ni a. Wo de tena se. Me ba cho wodi ni ba bi afra mi free. Efra me Kofi ntia January. Okay, Kofi mami ntio. So se papa kasa no. O kasa e gano mo bon ni ti ba maso. Na me so me ka Bible me ko bi asem bi. I will have chapter 18 verse 20. O se o te ni ni be better so. O te o kra wo ye bon no. O no na bi wu. Okay. Ejare nso a wo ba mu no. Oba so de nso a eje mu no. Okay. O te ni ni te be better so. Okay. No the boy ni nso bo the system atro so. Papa so ka se eja me bo ni bi ti ba ma so ti hono e tie ba break. Okay. Papa be ya no. Automatic. Okay. Eye adwuma ma woni ogidi. Okay. Enti so obi nyini a enye adwuma mansa. Na nyame kra ne kan se me ye gya me tua gya no mamu ye so ka firi awo adi kan kosi awo etoso nan. Ndi nyame no on se o si kan nsem no etoda quotation so ba bi awo kan no ejina senti asabre no asem no bae ndi babu hia na nsem bebre o. Hello ogidi no de apamfo from shishe na nya adwuma mansa no wanye ndidi a. Okay. Ane na me ba cho wodi ni ba bi afra me free. Me se me de me din be sie kakra. Mami nti o mami. Tofiakwa moni adwuma ba paso nya ni nhira no. Okay. O si onyi bibia ni ne ho ya no nwa. Ma wo motwe to so nso. I do to so motwe no. Me mba bia obi an wo bejale no man se ma me firi mu ntam. Ya mi mu ko bia na fa so jale ne ba do to so motwe no Tofiakwa. Akora ni mu nyam na kuta no ngo mu nyina ho ofede na so no ko ando mu sonko. Wow. Esi be jale akulei atmafia nante kasa yi ma ukasa no opese obi na no kanso na wusu se nipa na obejal no na tesa ade ne ma akola na pa no nya 11 years onya 8 years afi na kasa na eba nti wana se bibi ni wiase no
Bibi we are a pant, but among Cosson Church, GD, betty, why? Mate, Medasi P. Mebacho, would you be a friend free? The part of Bibi crack, the betty, Toffee. Timaminti or Papa. The part of the fan of a partner. And the question I'm not touching the kind of mental amount. Ate, me da se obapa. Hello. Hello. Manse Tofiakwa. Aseo. Me pa cha sondwenka o. Enka unso aseo. Ka kire papa de kum se be chia no pa o ne muka se hema. Eh. Aha. Na 21st clinic ambassador na wabai. Ate senior. Ke edo gaso bi na. Aso ka kire telefone no se. Bro nyana de wo mrinti de ope ovi atopa no me pa bibia. Amamla police station e chiwa. Mate, tie nyamutre. Papa say utu pa ni wi a na wo de 5G. Aha. Ye kokko je tutun wi a. Aha. Dey we abo so ho aha. Misa 5G no aha. Aso ya send mama why? Mate me send no do ase o. Me start nya ho so wa hu bibia. Mate ase. Ah, eti a china na e be ko 21st clinic. Okay. We go overseas. Ana branches in there tuagum obo ase bi ho techime bi ho enkra bi ho ti yare bi ha wo bia for the 21st clinic na show na aso no ma yedi na papa kasa na ma yedi kakra na oka ensa ho asem na bebre nsa ne papa asem bebre nsa ne papa na obi ba be shaware 50 so na mu 45 wagu a so for kronye so wa abrochiro o Ghana any aso 5 na aka no so say ebi na ya na frɛ man bi na ya na frɛ mate me da CP me ba to wodi ni ba bi afrɛ me free me say da kwatena asiye ze me pe sama ehu ma o yo ha ya den me say da kwatena asiye ze me pe sama ehu then o ti da biara mo ko ma bia ma okay sa woni samani ni hwe ye de a ani ezo kwa jige ni ayi so be hu wana ka kire wo eto da ya na mu ji no bi dia ma ya ne tutu nyina ka aha no wasa aha ye media agro wa ha o me ba cho udi ni ba bi afra mi free Tofiakwa sa mo uni ambe majeje ni mdodo afancho ID college cha mavile boss ne die niwe okay mami tio papa de disi ani mo ndi papa we di hemesre jeje me baba je me die Misa 5G no na wo me dia dia ma papa kwa wo be je free papa nsem oh me nyi free nsem me tonkra we ko di Christmas be no di CD that's it be pia 5G no bibi ku first one ni e baba be perfect wo we abeti wo run say 5G na ko enya tango to ye be ho campaign gidi that's senior yeah na mami nka no kwasem so ni ba ahom samo aya na bi mo etidia na ebi mu di bibi dia bro o be se unjin ni na wo pe honhom wundi dia honhom me I believe honhom sem me don't them di pa because me nim dia honhom timiye enti se penio sebe onim de na o ka se ya me mama fe radio so me kika ze na me de na oh ma Okay, sister Fia kasa friend. Okay, mami ntio. Me ka se bi ta wa ase. Wona ma na ya wa di dada dance ma pre dance. Ene na chance bi on kana swan. Okay. Mo de bi atoma bi ni ma bi no. En repeated mo. Okay, Mate. Me fa be say 2 course na fe dey me fancy because e bre no me jama sports for no so. Me ba cho wodi ni ba bi afra me free. Hello. Sir. I'm ba cho me. Acho ma woni so kakra ma me why. Ba cho me free. Okay, ma minti o. Yo, good afternoon.
And you know, no, gradually. When you were here, papa. Sua de papa. You walk on it. And then you mapa, you walk in there and it's you. Get an Ate, me da se, me fa de otwa to. Me ba cho, udin ni ba bia frame me free. Hey. Okay. No, okay. But now, I was who you are, and I have been sounding now. It's not something that Mate, me da se. Papa. Ye wie na ya sorry program no so. Ye hira so badwam ana. Utimi hira so badwam. Onokwafo ye do ase ne oma ne nyansa odi ade pa ba adwa so. Ye hunu ne ewom se hyewa ne onyam nipa di enom a ebeboa ya ma ya pomdin ne etimato a odwuma so. Hira so ma obi obeto bi anom no. Mane mana hoden a ahoden no den beko nanim e o Kristo din mu. Amen. Amen. Ava we de e odia. Una odi kan tete anu. Na wo hwe yewura o man hene wo se obo abaso. Ade. Na asem no wo de bibi ba ya nkamere omu akenkane. Okay. Fa nipa bi fa wo no mu a. Ye de ensa awade he. Okay. I know or confirm say. Okay. Nipa bi krotumi boni bi etisa. Wow. Yeah. Tinyeso phobia no so man dey say go awade so. Asamato. Okay, dia uziafo Nyankopon ya adom a o kira no pa hia menua o man hene ye wadubu ache. Hia no nsuo sompa chede no da bia meka. Apostle Paul Tofiakwa odene dia bakọ dada. Menim se Nyankopon abiebie kwa ma no. Obi si me misa se deadline ye da ben. Baba Nyankopon ya adom a official abia 22nd na program na obi a odi ababi otimi top up. Yes, obi ababi otimi top up. And you fine pa. Edi mo fa we nto so na me fa number no entudwa me de maka me say me de adoya ya ma me no bibia ni ho a obetimi aka e de a kire me a me enka nsese me ti wiase esese da. Yes. Nyame be mo ni mo nyam. O se ni o sa do no de fam nyame. Yes. O de bo nyame bosia. Number no ye 0598 559 802 0598 559 802 bomodin na ketwa bie nswa na ho nso awurade Nyankopon emfa ni nhira emfa emma hye no nso Miza 5G ena esoma sen na obo amenei ena official yada na di ade a kire efri chineko amanfo be kajagum na papa so asan de nsa ato so asan so abo hompa ye no kai ebe yen senkyere ni we ho adanse ye beba no enya asem keto maka kire me say se opese wo tena sicha Miza 5G ode uduru ho a ma onsa num so o ma onsa num so a de wo ho no obete kasa abusiafo me da se Minister ABJ and I produce show yi efra me Tofiakwa hye no nso se Rocky Junior enso eboye chidom me papa Paul Kofi Ajekum ena ebesraye papa me da sipi Nyankopon hira na ba cho me offer si ne papa no ne din no ye esen Pastor Stephen Kofi ni mo. Pastor Stephen Kofi ni mo menene dia yensini ejenimo emfrena ejenimo Martin ti obenya nda ben kwesi ada na ye celebrate Martin ti efrasom no Martin ewa mokum e man tiri nkwa Nyankopon ya adom amenim say kwesi ada fache show so me show ni picture o TV so metutu ntuma Martin papa Martin avia for ya kram ye jamo Luther King aba ewa ha wakoto nwom ama sesei ni kromfo nyina buafu se wagu ye nimu ase no kureni ye kohe na abusua akotran sese ye beyi na fra abusua nimu a cause obi akwa to okobobra wode anim gu ase no masa jama mkamasem enra oyire kura ra ho se aden na matimi agya obi a ye bie Sompa recording studio obi kwa akote ano a na masa
ade na why no boso me so ha ebeti wo oh what dey because wo gu enimu ase na ma e ba sa dia nka yesi de odi akire si odi kanante asana wo be sa ye no eso nyum na me hweto ye because wasa no me bo nyum a obetima hwe so de asa awunyafo nyankopon ya adoma ye be hia ochena makra na ochena komo aye bedi ni I want you back hwe mo a ebedu Christmas a na mo ne mo dofo no mu gyae no ochena awurade adoma ye bedi ho nkomo mommoa mo ho afi se hepikasi ubotom kura oboa e wo so wo ye odofo show nyame adoma ochena ye be hia e wo